yɛhwɛ yɛ chiri ha se ya ɛyɛ ade a ɛkɔ so ama Offinsoman animuonyam hyɛ ɛna na dwamra kɛntɛn wɔne ne maame na adwo afa no a ɔmode asi na so ɛpɛ sɛ yɛ ma Offinsoman ti na dwamra kɛntɛn so ba no wɔsi dabi deɛ me nuanom me nananom abɛyɛ kɔ no ɛsɛ me so metoa soɔ ɛna Nyankopɔn adaworo ma ɛnɛ da yi sɛbi wɔtumi atoa so a yɛ yɛpɛ sɛ yɛsi ahemfie a ɛbɛ ma sɛbi wɔhene edi wom ɔhema di wo baabi ɔhema di ne nkonwa beguo ɛne baabi ahenkwa agyasefoɔ ba baabi ɛbɛsoɛ ɛno ɛna sese wɔpiti ase a wɔyɛ ho adwuma yɛnwie kora nam sɛ na dwamra kɛtɛ na nisu adu hu a wɔba wo sɛ sɛ ɔno deɛ ne nanam ayɛ kɔ no ɔbɛto aso ne ti no sɛbi ɛno na saa mmiri muhu na hai wɔama medi agorɔ Abuzuya mechi aje nyina ma nyina ho akaba edeba by Grace TV eso na ohwemfo ni atwagu ya eya kwaside ye koso ewo Offinsomanhene ahemfie ye wo Offinso Old Town na nyina nsa na dwamana kenten ye otoso mienu na adwo afra ne wa ya otoso emiensa Offinsomanhene ene Offinsomanhene asona emanu odi akwaside ya na enya asem ketu na wonim se Offinso Old Town ahemfie no na dwamana kenten otoso mienu o sine foforo ya enya asem ketu akora abuzuya ntine ebra Omanhene eya amambre ne amane nyina wiye awa akwaside mu no abanan ebra ofra ne ntoma mamre mu eko bia ya osi ahemfie no ense Offinso Old Town ahemfie dada no eno ana osi kese pa biem wa chire se de be ya asomfu nyina ahenkwa adehye obi a ahwo be hen ha no watimi asom yie nti wodi abuzuya yen hwe akra course ho afa ye wi a ebra nanom ebo anan eko bia ya osi ahemfie no so de be som na achia me na asom de todwa na ye de nyina asom amanse Mushra emiabe ne kwame no besom na munyina mo bekan ho esim wan nyina bom na se biase ya ene tutu meho wo frobo a woni se jira probi na dwamra kente woni na man wo mo kwa woni ho am na eko ka ade hye bie se wo komenhia ade hye ne bom pintin ade hye ne boketi abuzuya sa brain na adwo afra ne wotoso miensa Offinsomanhene na watena se no abuzuya adehye abusuan so dodo no abai ene ho mfoni bi ene etwagu na wo nyina besom Offinsomanhene na dwamna kenten watch and what this one says ya konya so abusuan na no ya amamre ne amane wiye sa akwaside no ene Omanhene sori ya oche na tina kunya ene adehye bai na na so de wo nyina boje ne so a no kre Offinsomanhene na dwamna kenten to so mi no to mi ye pa abuzuya ene afi adehye abuzuya no wo nyina ka bom ade koroye ediasa ede chese wo nyina tai Offinsomanhene achi ene Offinsomanhene achi se on fa mpuntu mu asa de wa hyase na abuzuya nti ahemfie a na Manhene otremu na wasi o Offinso Old Town ahemfie achi no ene wo ho no enya dan keto akra na nanu a ebai ebehwe de yekoso de yenhwe bi abuzuya ahemfie atwede mponyankopon ya atom sikadwa ya adom na ansi wi a enya asem keto akra Offinso Old Town so wura kro no ho na ahemfie dada no ewo 1928 na nechi
ɛna ɔmanhene ho sɛ daabi ɔpɛ sɛ obiem sɛ ɛbɛyɛ a adehyeɛ ɛne ne mma obiara ho bɛtɔ wɔn na wɔtumi asom yie ewie a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa abusua tika yɛn ho ɛ ne nyinaa yɛnsrɛ ɔbɔ adeɛ nyankopɔn nsɛm nhyira ɛfama nana dwamana kɛntɛn ɔtɔ so mmienu ɛna nana adwo afra ne wa yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa Offinsomanhene ne Offinsomanhene ma sɛ twɛdeɛ mpo nyankopɔn ɛne ɔmo nkwane ahoɔden na ntimi mmerɛ mu yɛne nana kyeame ɛkasae tie nti nana kaeɛ ɛde fa ho Medede Jami Kwakuya. And they are darkest Eddie Ma Offinsomanhene. Yeah, Casa, Nea, Akosida, and I Jamrakente, one in the Mamina, Ajua, Afra, Noah, Sebi, Womo, Bedi, Yebidi, Akoside. And now this year, no, a bapa, Sebi, Ma, Akosidema, this year, no Massa, and I mean, so it's by money. Now, you hear your chili has here. A idea a cost one map in some mine and Munyam share and an anagam rakente, one in the mamma and I drop on one, or would you see, now so it's a map in some mine. A day, nay, said what I, nay, a netty dine. And now, Sawan San, the BC down at one and Kamrapukuti, I will see, and 228 years old. A bubukra. And I be a fair canteen or toss me and Sabai, and was it there be as will boo Sadan, a free home. Near Sine for. Na wo ye Kumasi die no akese no Offinsomanhene efie wo Kumasi mienu e wa dum wie no kura nyame anim ni na ne hododom pa etem wo to fence wo efa eda no ti na dwamra kente so ba no si da bi de me nuanom me na nan mabeye kɔ no esem so metoa so e na Nyankopɔn adawro ma ene dai sebi watimi atoa so a ya e pese si ahemfie a ebe ma sebi wɔhene edi wom ɔhema di wo baabi ɔhema di ne konwa beguo ɛne baabi ahenkwa agyasefo ba baabi ɛbɛsoɛ ɛno ɛna sese wa opiti ase a wɔyɛ ho adwuma yɛnwie kora nam sɛ na dwamna kete na nisu adu hu a ɔba wo sae sɛ ɔno de ne nanam ayɛ kɔ no ɔbɛto aso ti no sɛbi ɛno na saa mmiri mu hu na hai wa ma medi agro ɔba yɛ no sɛ de osika yɛ no ogu no ma so ɔba yɛ mfie mienu nya nudie na so dwuma wo die no aburu adwene ne ti ase so enti e be ka kire Offinsomanhene ene Asanteman obi bia waya na dwe se ye de ni si akonwa so a ya wo ye de hia wa akonwa de onye bibi nka dum fanya ne ho ka onye nka dum ne wonfa ento wo hwe na dwapia kente wo gya ne nka dum kokoma se adum a wo hu se wo si dan akese mienu di ma Offinsomanhene ye de bonu din saa na dwamra kente so aba wonso se da bi me nua yi bi kɔ ɛsɛ me so beto aso enti na ne mu hu ade pɛpɛdie ɛwɔ ha se na namba to bra na dwamra kente to so ɛkasa no o se ade hye bo ho be akonwa no wanya no wakyada o twon fo sɛ o musan amenifi kyirimatifo ayɛ no korɛpa me metena hemfia aduana ɛhɔtwini menim deɛ wɔka no na wiafia kɛntɛn wo baɛ saa wiafia kɛntɛn ɔtɔ so mmienu baɛ saa ne kɔyɛ sie bɛpra konwa na wɔma anya ne yɛkɔ ayɛ ma bio ɛsɛ bibi tɔ asa konwa bi saa tɔ bio na wiafia kɛntɛn ɔtɔ so mmiɛnsa so baɛ saa na nso ɛsa ɛkɔyɛyɛ wɔbɛpra konwa no anya na wɔkɔ wɔmba ha wɔmɛhwɛ na wo deɛ yɛse de hia akwa wo nwane enti sɛ moa de hia no mokɔ ne nka hinkwa anasa ndɔnkɔfoɔ no yɛahwɛ a ɛbɛdɛ na wotu watumi aba enti wɔka hyɛ mu sɛ ɛna de hia no ɔma afiri baabi a yɛaba no ɔmoma mɛka no ho na ne mu nya du wɔmfa mu Offinsomanhene ne sɛbe nkwa yɛ da ta ɛsɛ bi no nana ɛbɛdɛ wase tu Offinsomanhene deɛ meka kyerɛ mu sɛ da bia yɛwura ɔpaade ɛfɛ sɛdeɛ wɔtumfoɔ baayɛ deɛ wɔyɛ Asanteman enti sɛ woyɛ hene na wo bia Asanteman ha de we ene sebi won ka dum na sebi emranti a sebi enai wo mo susu asori a obi bebo mo pa na de wo mo ya emfata no eno na sese yehu na hai de wo ye nyina de wo so be ye no sese oye edi ebiem enti de me ka kire Offinsomanhene na nanom nyina se ye nyina ye mfa ye mo ye wura ne tudam no se adepa bi wo ni so ode aba na Asanteman ye mfa ye kuma fra nim se otumfo se bi de wo kan ye no na dwamra kente oye odaroma abusua nti agye Nyankopɔn yɛ adom na ahemfie ya wosie na dwamra kente atosumi na daroma ne na Offinsomanhene ma na adwo afra ne wa ya otosumi ensa asona emenu asonafo asɛbi misremeka wɔmɔtikɔti sɛ obi anim na anoma ahoɔfɛfoɔ wɔn ewia sei ɛna Offinso Old Town ahemfie no ɛbɛyɛ yasa na no kan no ɛbɛboa ma ahenkwafo asomfo kyɛ sɛ ade si obi ahɔ ahenha nti ma na etiri nkwa yɛsɛ nyame sɛ ɔno anka wɔn ho ɛne wɔn ahoɔden
na w'ani so ade hunu no wakoma so ade emre mu Offinso man ma mo achichi ne benche ye mu nyina mo mre na mo so Omanhene mu sabi krowura mu na n'ani so ade hunu emre mu na mfa mpuntuo ene kankro emre Offinso mo ni nko ade hye nyina me di ne kobna wusu me da se pasa oje bre na wo hwe me ye woni pa bebre e de mount misrew ene entna nyame nka nyina ye ho na nyankwada na adwam na kente ye to so mi no sabi abusua udruko no mu wo bi na ho adanse ya obi e kan insurance edigu na so nti nyina ye mfa akoma pa ne mpaebo entire Omanhene chi na nim say mfi kakra bi ntem Offinso man be fa ntoma pefra na afra dumu akwadumu e we ne rade Yesu Kristo di munti amen ma crowd of ebrepam ye beshia bye bye.